The Abrantia we kusi ɔhene ɛwɔ n'ahemfie. Nea ka kyerɛ sɛ wonyi n'ataade nyinaa ne yɛhwehwɛ no sɛ weapons bi ɛhyɛ no ho a. Afei nso ɛsɛ sɛ stay 100 paces from ɔhene ɛno. Ɛnyɛ saa yɛbɛku no. Yɛabɔ no aba so sɛ watumi aku awudifoɔ mmiɛnsa bi a yɛfrɛ baako Sky, Flying Snow, ɛne Broken Sword. Abrantia yi aka kyerɛ ɔmo sɛ ɔyɛ law enforcement officer wɔ mo kora yɛfrɛ no King no so. Na wakyerɛ ɔmo silver spirit bi a na ɛyɛ Sky na okum no na ɛdea. Ɔhene no abɔ no abasobɔdeɛ bebree bi ne gold ɛne akonnwa a wanya a ɔne ɔhene no ɛbɛbom anom nsa. Adeɛ a ɔhene no ɛpɛ hu ara ne ɔkwan a ɔfaa so ɛkum Sky no. Movie na san atwe akɔ akyire akɔ kuro bi so a yɛfrɛ hɔ King. Ɛso asraafoɔ ɛne obi a yɛfrɛ no Sky nso ɛdi asie ama wɔaboa asraafoɔ no nyinaa na waka akyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkɔ. Nanso guy bi yɛfrɛ me Nameless ɛpie hɔ ma ɔmo de ntɔkwa asie ne na ɛsiane sɛ ntɔkwa no ɛfɛ nti wahan man bi a n'ani yɛfrɛ sɛ ɔmfa nnwom ɛnka ho. Ɔmo ku no nyinaa ɔmatwa ntɔkwa no ɛwɔ ɔmo tirim kɔpem sɛ man no instrument no ɛbreki. Ɔmagya imagination no ɛma Nameless ɛyɛ so fast ɛma wɔtumi de sekan a wɔ guy no yɛfrɛ no Sky no. Nameless ama ɔhene no nsekan mmienu a ɛyɛ Flying Snow ɛne Broken Sword ɛdea. Ɔhene no kyerɛ mu sɛ 3 years ago ɔmo mmienu ɛyɛ sɛ ɔmo bɛku no nanso wɔnya hu evidence a ɛkyerɛ sɛ ɔmo wɔyi deɛ. Ɔhene no maa Nameless abasobɔdeɛ bebree bi ne gold ɛne agyapadeɛ ɛne akonnwa a wɔbɛtumi aba ɔhene n'anim within 10 steps. Still na ɔhene no ɛpɛ sɛ wɔhu ɔkwan a Nameless ɛfa so kum ɔmo mmienu. Na Nameless kyerɛ mu sɛ na ɔmo ɛyɛ adɔfoɔ na mentumi ho ase bi ɛbaa ɔmo ntɛm. Movie ne deɛ ɛkɔ akyi ɛwɔ school bi a Broken Sword ɛyɛ artist na Flying Snow ɛne Moon girl bi a ɔno nso ɛsom Broken Sword ɛwɔ hɔ bi. Na akɔba sɛ Nameless akɔ Broken Sword no waka kyerɛ no sɛ ɔnwene adeɛ 8 feet tall figure ɛmfama no. So ɔhene no ɛkyerɛ mu kwan a nsekan ntɔkwa ɛtumi ayɛ den. Nanso Nameless kyerɛkyerɛ no mu sɛ nsekan ntɔkwa no ayɛ te sɛ art ɛwɔ ɛne wiase na ɔmo wɔ mu no. School mu ha abrɛ a Broken Sword ɛne abrɛ ɛyɛ Nameless adwuma no. Asogyafoɔ ɔmo wɔ King aba abɛto ahyɛ school no so. Na ɔmo toto mpia bebree ɛwura school no mu. Apia na ɛwura school no wɔ cinema ɛkunkum schoolfoɔ no mu bebree. Nameless ɛne Flying Snow atake action sɛ ɔmo bɛbɔ schoolfoɔ no aka no ho ban. Na ɔmo de ɔmo skills no prevent arusu no sɛ ɛbɛwura school no mu mmɔ. Ɛwom sɛ bebree ɛwura school no mu deɛ nanso ɔmo afa kwakyi so ama arus bebree nso agyae. Asogyafoɔ no agyae na ɔmo ahyehyɛ tent bebree wɔ hɔ sɛ ɔmo san bɛ atake school no adekyea. Nameless ada n'adi akyerɛ Broken Sword ɛne Flying Snow sɛ ɔno nso ka army ne ho na ɔno deɛ ɔbaa sɛ ɔbaa bɛtɔ ne scroll na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ adekyea ɔmo nhyia no wɔ army no camp no ɛhɔ. Nanso na Broken Sword ɛnim sɛ scroll na Nameless aba abɛtɔ no ɛbɛyi ne weakness apie nti ɔhyɛ da ɛne ne servant Moon ɛda abrɛkora na Flying Snow nso ɛgyina ɛpono n'akyi ɛhwɛ. Wei ma Flying Snow ɛde ho abufuo ɛkum Broken Sword ɛsiane sɛ na wɔde ne hwambɔ nti. Moon nso yɛ n'adwene sɛ ɔne Flying Snow no de bɛsie ne nanso Flying Snow no ɛne ne kɔn na wɔkum Moon no. Adeɛ kyeeɛ wɔ camp hɔ no Nameless ka kyerɛ sogyafoɔ no sɛ ɔmo nkɔ ɔmo akyi na ɔno nkɔn ne Flying Snow ɛnko. Flying Snow ɛmfa ho deɛ ɛsi nyinaa ɔyɛ n'adwene sɛ ɔde Nameless ɛbɛko ɛma Nameless nso ɛkum no yayaaya. Nso atwa aba a Nameless ɛne ɔhene no ɛredi nkɔmmɔ nanso ɔhene no ɛngye asɛm a Nameless ɛreka kyerɛ no ɛfa Broken Sword ɛne Flying Snow ho ɛfiri sɛ ɔhu sɛ asɛm no mu ɛɛha na ɔnyi ni sɛ Broken Sword ɛne Flying Snow ɛbɛyɛ immature saa nti ɔhu ne sɛ ebia Nameless ɛne awudifoɔ bi ahyehyɛ ho ɛna ɔmafa plan sɛ ɔmo ba abɛku ɔhene no nti na Nameless ɛretwa saa ntorɔ no akyerɛ no. Scene wei nso yɛ ɔhene no side of the story a obiara ɛhyɛ blue a Nameless ɛne Broken Sword ɛne Flying Snow ɛredi nkɔmmɔ. Na Nameless akyerɛ ɔmo sɛ ɔwɔ technique bi a obɛtumi de ako nipa bi a wɔ asase so ɛne sɛ obɛtumi ama kapa kɔ soro na wɔku biribiara ansa na kapa no asan aba fam. Na obɛtumi de saa technique wei nso aku ɔhene no. Na sɛ obɛtumi abɛn ɔhene no de agye sɛ wɔku ɔmo mmienu na watumi anya reward a ɛte sɛ ade abɛn ɔhene no na watumi aku ɔhene no. Adeɛ kyeeɛ a ɔmo nam kwan so ɛrekɔ no Broken Sword ɛyɛ n'adwene sɛ obɛpra Flying Snow nanso na Flying Snow ɛyɛ so fast nti ɔpra Broken Sword na ɔka kyerɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔno no moment tena ase sɛ ɔno no wu a. Flying Snow ɛkɔhu Nameless na ɔne ne kɔn nanso Nameless ɛku no. Adeɛ kyeeɛ no Broken Sword ɛde Flying Snow ɛba nsuo no so a na wɔresu no na Nameless nso pie hɔ. Ɔmo kɔ ntɔkwa a na ɔden paa ma ɔmo kɔn wɔ nsuo no saa a ɔmo skills no ano ɔden nti kɔn wiem ɛko kyɛ ɛkɔpem time a Broken Sword ɛkaa sɛ ɔnko biem na ɔde ne sekan no ɛma Nameless na ɔgyaa no ɛma ne kɔɛ. Yɛakɔ ahemfie hɔ a ɔhene no nso akyerɛkyerɛ ho deɛ ɔno no dwen sɛ ɛsiiɛ ɛwɔ Flying Snow Broken Sword ɛne Nameless ntam no ho. Ɔhene no abɔ hu na waka kyerɛ Nameless sɛ ɔnda ne ho adi ɛnkyerɛ no.
Nameless afei wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛka nokora no akyerɛ ɔhene no de si yɛ ankasa. Ɛhu sɛ ɔbaa bi ɛwɔ ha Nameless akyirikyiri no sɛ wobɛtumi akum biara sɛ wotu ne 9-10 steps a. Na ɔka kyerɛ Flying Snow ne Broken Sword sɛ wobɛtumi de ne technique no adi ɔmo ɛwɔ abɔnten na ɔmo ayɛ ɔmo ho te sɛ deɛ ɔmo awu no. Sɛnea ɛbɛyɛ no bɛma no reward ama no atumi abɛn ɔhene no na wɔku no. Flying Snow no agye to nanso Broken Sword no angye anto. Flying Snow no attack Broken Sword no na ɔakisu ni sɛ ɔno ɛne sɛ ɔmo plans sɛ ɔmo de bɛku ɔhene no last 3 years ago. Nameless hyɛ da intervene ntɔkwa nim sɛnea ɛbɛyɛ a Flying Snow ɛbɛtumi ɛpra Broken Sword na ɔpra no na wei ɛma Moon nso attack Nameless nanso Nameless ho ɔden paa nti Broken Sword ɛka kyerɛ Moon sɛ ɔngyae. Adeɛ kyeeɛ no Nameless hyɛ da de ne technique no ɛkum Flying Snow ɛwɔ asogyafoɔ n'anim. Adeɛ kyeeɛ no Broken Sword ɛbɛka kyerɛ Nameless sɛ Flying Snow ɛyɛ safe na wei ama ɔmo plan no awɛke. Nanso Broken Sword ɛpaa Nameless akyɛw sɛ kyenkyene a ɛma no ɛnkum ɔhene no. Nameless busaa Broken Sword sɛ ade ntia na Broken Sword ɛtwerɛ nneɛma mmienu bi ɛgu fam hɔ na ɔfiri hɔ kɔɔ ahemfie hɔ no. Ɔhene no busaa Nameless nneɛma mmienu na Broken Sword ɛtwerɛ ɛtoo hɔ no na wei na no sɛ yɛn asase. Afei ɔhene no bisa Nameless sɛ na ɔkwan bɛɛ so na ɔno ɔbɛfa so ɔku ɔno ɔhene no abrɛ kɔ asekan biara ɛnka no ho. Na ɔka kyerɛ ɔhene no sɛ ɔbɛgye ɔno no deɛ. Ɔhene n'ani baa no ho so na ɔhu sɛ wadi nkuguo. Nti oyi ne sekan no na ɔto esi akonnwa biara na esi Nameless anim. Na ɔhene no ɛkeka atɛm saa na aba ne life so 3 years ago no. Na ɛtwa kɔ n'akyi ɛberɛ a Flying Snow ɛne Broken Sword ɛkuku asogyafoɔ bebree de ɛwura ahemfie hɔ no. Na berɛ a wɔwura ahemfie hɔ no Broken Sword hyɛ aseɛ ɛne ɔhene no ɛkɔe na Flying Snow nso ne sogyani bi a ɔtrae sɛ ɔbɛyɛ intervene nso kɔe na wɔkunkum ɔmo nyinaa. Ɛfa ho sɛ na ɔhene no ɛyɛ skilled fighter ne nyinaa Broken Sword adi hɔ. Ɔhene no so ɛnkunim na ɔhwɛ ɔhene no anim na wɔhu biribi a ɛma wɔde ɔhene no nkwa ɛkyɛɛ no. Ɛyɛ Flying Snow wawa na afei ɔmo mmienu ɛdwane firi ahemfie hɔ. Asogyafoɔ no bebree ɛbɛgu ahemfie hɔ na ɔhene anim sɛ ɔmo ntumi nstɔpe Nameless nti ɔsɔre na ɔtɛnee n'akyi ɛkyerɛ Nameless na ɔgye nkugu ɛto. Ɔkyerɛ mu sɛ Broken Sword ɛde ne nkwa ɛkyɛɛ no ɛfiri sɛ ɔhu n'ani so ade hu no a ɛne sɛ ɔbɛka aman nyinaa abom na ntɔkwa ɛgyae. Na ɛyɛ ɔhene no ahoahoa sɛ obi te sɛ Broken Sword ɛhu n'ani so ade hu no na ɔde ne kra ɛkyɛɛ no na sɛ ɔwu mpo a obi ɛbɛtumi atoa n'ani so ade hu no ɛso. Adeɛ ɛbɛboa na saa anidasoɔ no bɛm no ɛgye sɛ woyɛ ɔhene a ɛnyɛ kwan sɛ ɔyusu sekan biara. Na Nameless yusu ne technique no ɛtu faa ewiem na ɔde sekan no ɛkɔwɔ ɔhene no. Na ɔka kyerɛ ɔhene no sɛ ɔmfa wei ɛnyɛ asuadeɛ sɛ ɛwɔ berɛ a ɛsɛ sɛ ɔhene bi ɛpagya ne sekan ɛne berɛ a ɛsɛ sɛ ɔhene bi ɛde ne sekan ɛto hɔ. Nameless ɛfiri ahemfie hɔ na asoafoɔ no twa ne ho hyiaeɛ nanso ɔma atake no. Bɔnte wɔn so oluman bi a Flying Snow ɛhan ne sɛ ɔnyɛ spy ɛte pɔnkɔ so a ɔnwan yellow flag na Flying Snow ɛsan yɛ accuse Broken Sword sɛ ɔsɛesɛe ne plan sɛ ɔbɛku ɔhene ɛno. Ɔpɛ sɛ ɔhu asɛm a Broken Sword ɛka kyerɛ Nameless. Broken Sword ɛka kyerɛ no sɛ ɔka kyerɛ no nneɛma mmienu a ɛyɛ our land a ɛkyerɛ yɛn asase nanso na Flying Snow ɛnte aseɛ nti ɔne Broken Sword ɛkɔe. Broken Sword ka kyerɛ Flying Snow sɛ ɔmfa ne sekan no ɛnwɔ no na berɛ a ɔde ɛbɛwɔ no ɔhyɛ da ɛgyae ne sekan no ɛto hɔ na Flying Snow ɛde ne sekan no ɛwɔ n'akoma ho. Kusui sɛ ade nti na wɔamblɔke no ɔsɔɔ ne mu ɛwɔ n'akyi na ɔpɛ sɛ ɔne ne dɔfo no ɛbom daa nti ɔpia sekan no so ɛma sekan no wɔ no so bi na ɔmo mmienu nyinaa ɛwuiɛ. Ahemfie ha nso asogyafoɔ no atake Nameless ɛfiri sɛ na ɔmo twɛn ɔhene no command. Ɔhene no bɛpɛɛ Nameless asɛm nanso n'afotufoɔ no ɛka kyerɛ no sɛ still a wonku Nameless ɛfiri sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛku ɔhene no. Afei ɔmoku no nso a ɛbɛbɔ ne ho ban ma obiara nso anyɛ n'adwene sɛ ɔbɛku ɔhene no nanso na ɔhene no ɛmpɛ sɛ ɔbɛku Nameless nanso n'afotufoɔ no insist a sɛ ɔnku Nameless. Nameless ɛbɛfeesi ɔhene no na afei deɛ ɔhene no ɛgye tom sɛ ɔmo nku Nameless na ɔmo toto arrows bebree na afei deɛ ɛwɔ Nameless na afei ɔwuiɛ. Ɛwom sɛ ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛku ɔhene no deɛ nanso ɔhene no ɛbɔɔ n'aba so na afei ɔsie no wɔ ahemfo atenaeɛ. Afei ɔhene no bɛkɔnka ahenni a na ɛwɔ ɛhɔ nyinaa na afei ɔka ɔmo abom na afei ɔhui na ɔdi the Great War of China no nso so ho adanseɛ ansa na wɔwu. Yɛde bɛsi ha yɛbɛhyɛ sɛ mobɛ subscribe na masan like